Mepa that's that's the correct. That's the. Meka ketewa no deɛ na meka sɛ mankɔ mankɔ so so ma na medaadaa Nyame. Mepa kyɛw, that's the correct adeɛ ɛsɛ me correct. Ɔsɔfo ne me kasa na ɔsɔfo kyerɛ sɛ ɔne ɔne wo kasaeɛ sɛ wo na ɔne no kasa, ɔne wo kasaeɛ no, ɔne wo hyiaeɛ ɛma wo kyerɛ sɛ wanu ho, wo ho afɔ, nti ɔno ankasa nso so no ɛha no ɛma o lead wo to. Na menyɛ sure sɛ asɛm a bisa yi ɛyɛ news to Ghanaians. Ebi a meme ne wo ɛni nkɔmmɔ wei, obiara wɔ sɛdeɛ osi conduct ne interview. Thank you very much, thank you. Enti no mo ɔse ɔne wo kɔ Maame Ama Buzia hɔ ɛma deɛ na woyɛ nyinaa kyerɛ sɛ in fact asɛm a asi no ɛhaw. At this point mepɛ sɛ mebusa sɛ seesei yɛyɛ a yɛ yɛkasa abɔ 10 after 8, asɛm a asi ne ne deɛ ɛkɔ so no nyinaa no, ɛne deɛ nɛ wo ne me kasa o, ɛna ɔmampanin John Mahama Adaroma mewɔ Movenpick nti ne adeɛ. Ɛneɛ mɛsan repeat koraa. Ɔsɔfo ne ɔno nko meka sɛ ɔno na sisi a mete baabi a medidi Movenpick hotel papa a ɛwɔ Nkran. Asɛm a sese ɛnɔɔma a ɛkɔ so no nyinaa no, Apia, ma membusa wo, how do you feel? Me me feeli sɛ sɛ NPP foɔ bɛkye me no anaasɛ sɛn? Efisɛ Kenneth mpakyɛw lande ka nya me mmerɛ kakra na tie me. Wo deɛ mɛnyɛ cross examination, listen to me. Wo word insult kasa no ɛwɔ mu a Appiah Stadium afoma me paw kyɛw no. Kenneth mom yɛ that system na nokorɛ nyɛ adwuma sɛ abra abra tea aba ama tea aba yɛ a yɛnka kyɛ sɛ ɛnyɛ ɛnu ama akuo ba ba a yɛnka sɛ nyɛ. Adɛn na bere kɔ no ara Kenneth Namafo ɔmo a wɔkɔ university mu ɛnɛ no dua bere a hi a bɛfɛ no platform. Ɔbabasia a yɛbɛto aba, ogyina so de dii asɛm ara saa bere no sɛ ɔmaama wapaw a yɛankye no. Yɛan yɛankɔkye no a sogyafo a ɛɛ National Security ne polisifo amfa Land Cruiser nko ara bɛyɛ nsia ankɔkye no. Mebɔ o, masa. Aber a yɛte Ghana ha no, sɛ biribi oguu JB Danquah koraa yɛkɔkye no, yɛamfa Land Cruiser nsia asɛ nan. Bio, Kinedre, me me deɛ manya manya kasa ka ɛɛ sɛ Ɔsɔfopanin sɔfo nso bɛmpa manya nuhu akɔka kyerɛ sɛ agya ɛntwa yie, mafa kyɛw, mafa kyɛw. Mpanimfoɔ no ma me maame ama abusua ne sɔfo ne mpanimfoɔ na sɛ TV foɔ nyinaa hyiaeɛ. Me mabu nkotodwe bɛka sɛ akwadaa ketewa, mede m'ano kɔ sukuu hɔ sɛ m'ano afom. Sɛ ɔbaa no a wɔka sɛ ɔne me wɔ platform hɔ ka sɛ sɛbi dɔmaa ma pɛpɛni kɔte bɔtɔ. Ɔno no wɔma ɔma ɔma adɛn na nnipa nkɔyi saa asɛm no nka nkyerɛ ɔbaa no ɔtie saa ɔbaa no a ɔdi atɛm mu yɛbɛto aba di Kɔbe Asante Kɔtɔkɔ hene ko asɛm boys no mo nyinaa mo tie bi ɔdi dɔmaa ma atɛm dwonsɔkurobo Aba latest one a ɔne me chat yi ɔdi asɛm sɛ sɛbi pɛpɛ ni kɔte bɔtɔ dwon ah nti ɔno ka saa nsɛm wei no afe a me deɛ mɛ mɛhunu sɛ me deɛ me kaeɛ no nyɛ meɛ meyɛ kani mapa kyɛw no nnipa ɛbɔ m'asɛnnua mu asɛnnua no a ɔmo bɔ no me party no angle no koraa no bɛ baabi a sɔfo mpakyɛw me wura fie bɛyɛ meya sɛ ɔpanin kaa sɛ ɔmampanin John Mahama kɔ ɛduru baabi ɔ ɛyɛ ɔmo hyia ɔfrɛ no mamfa Kenedress sɛdeɛ meyi sɔfo ɔwusu bɛmpa mebɔ ne din pa sɛ wayɛ adeɛ no. Ɛno anadwo koraa King baabi a meda wo koraa mefrɛ anadwo mede number ɛfrɛ wo na me wayɛ aware sɛ number wei na ɛkita me sɛ for security reason me number no deɛ polisifoɔ gye yɛ no nya nkɔgye tie nti Mildred mepɛ sɛ me ne wo kasa yi Owura John Mahama agyina me telephone so ne me yere telephone so saa bɛsi nɛ sɔfo Owusu Bɛmpa koraa nim baabi a me ne me maame ama abusua ne me kɔhyia no sɛ papa bɛka a ɛnyɛ ne ma nkɔmmɔ a me ne no di no off air na mɛtumi abɛka no ha. Oluwa koraa gyinaa me me phone so wɔ mpanyinfoɔ no anim ne me maame ama abusia koraa frɛ me maama ne wɔn kasae more so many ɛbɛfa bɛyɛ 45 minutes. Ah, ah, ma ma te Apia afei afei me question no me question no ne sɛ Apia me question no ne sɛ efi sɛ woyɛɛ saa recording no ɛkɔ kɔpem saa bere a yɛkasa yi, ɛɛ wanya nuhu bi anaasɛ wo feel proud anaasɛ wo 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 sɛn na wo feeli about the whole caboodle? Te sɛ ɛɛ deɛ aban no ne ne NPP foɔ ayɛ yi a, a yɛte Ghana ha ɛɛ wo kyerɛ deɛ wayɛ nsɛnkyerɛdwuma akyɛ. Menyɛ nsɛnkyerɛni ka sɛ President Mills yɛ monkey, mekae, wonim no saa owura no koraa wonim no, ɔyɛ monkey no saa berɛ no ɛɛ sɛ NDC ɛɛ NDC foɔ ante wɔn ho ase na nkurɔfoɔ ɛbɔ no dua mu a, yɛan yɛanfa AK-47 angu kaa mu ankɔ ne fie ankɔyere no amfa hankɔp angu ne nsa na menyɛ sure sɛ JB Danquah de ɔkuu no koraa de hankɔp gu ne nsa firi Kumasi baa Nkran. Abrasa bi sɛ ne nsɔ de na ne tadua koraa no ɔntumi nyie na sɛ ano fom obi ano yi ka a yɛtumi kɔyere de AK-47 ne ɛtu ayi pa ayi ayi ɛtu a ɛsɛ sɛ yɛkɔ sa yɛkɔ Osama Osama ntɔkwa. Na deɛ meka ne sɛ, me deɛ, me sɔfoɔ bisa me sɛ, Papa, sɛ wo woante no baabi sɛ mada wo ase a, ɛnyɛ boapayɔ. Nti sɛ mentumi nyi wo bɔne a, na me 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 mpea deɛ, nnɛ dua no, mede Nyame din a ɔhata soro ka asɛm akyerɛ wo. Ɔgye me sika koraa a, na ɔmaa m'ani ba abɛtua ma wo. Ɔsɔfoɔ ma wo su fɛ, kɔm de wɔn ma bi. Meka sɛ. Onipa bi a ɔde bɛto n'ano sɛ me mese mekaa sɛ John Mahama bɛgya n'akyi die nipa korɔ no wabɔ dua ɔnane. Sɛ yɛwɔ Bushop nkyɛn a yɛwɔ Owura Owusu Bɛmpa yɛ Bishop ɔyɛ Cardinal. Yɛwɔ ne nkyɛn yɛnkɔ catechist hɔ. Mewɔ John Mahama nkyɛn a obiara nni hɔ a ɔbɛtumi a attract me. John no mennyina m'akyi nkyerɛ no da. John Mahama ɔhyɛ gya nso mfeɛ du wɔ ha na ɔne Nana Addo gyina mɛ support John Mahama nso. John Mahama nso koraa ne Nana Addo gyina mɛgyina John Mahama akyi. Efisɛ John Apia, Mahama no sɛ wada no adi akyerɛ me no Apia, nipa dasani biara Apia, ntumi nyɛ. Apia. Me question no still aa no me nya nyaa answer sɛ bi a Ɛnɛ sɛ wa. deɛ mese menyɛ nnuhu na mepɛ akyɛw no meyɛ nipa mebu adeɛ yɛtee me ama agye m'aba ne me atete me ɛna John na medi n'akyi no edin John no yɛmfa nto kwa according to bible John revelation yɛnyem no bosome nson na Honhom Kronkron hyiraa no edin John no yɛ yɛhyira no wɔ maame yam nti John no a ɔ medi n'akyi no ɛyɛ adeɛ nyɛ ɔka kyerɛ me nti mennu me ho sɛ ebia ɛɛ NPP ne n'aban ɛɛ nsɛm a ɛwɔ Ghana ha kɛseɛ a ɔmu apaatifoɔ bi akeka afa Owura late President Mills ho ne John Mahama ho no, yɛgye John Mahama atɛm ara ma ɔtumi kaa sɛ afe deɛ madane dwamfunu. Onipa a ɔbaa wo no, onipa tumi didi atɛm saa ma afe deɛ ɔse afe deɛ me ho me. Apia, ɔbaa no a na wo ne no rekyate wɔ yɛfrɛ no sɛ platform no so no, ɔde sɛn? Yɛfrɛ no ɔbaa Sia, ɔyɛ popular paa, wɔ asɛmdidie no mu yɛsɛ sɛ king. Dabi, to wo bo ase, wo dɛ me, nyɛ, nti wonim n'address? Aye. Apia, my my question is simple. Wonim no. Sese yɛ sɛ yɛ yɛ wobɛtumi a provide wobɛtumi a provide na address sɛ asomasi na address ni a yɛbɛtumi allocate no. Okay, yɛn nyinaa yɛ tie provide the address of that said lady. Nipa korɔ no a woka no provide no address ne yɛn nyinaa yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi allocate no a. Apia, deɛ deɛ mepɛ sɛ baabi a me draw my attention ne sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔnom a ebi koraa na sɛbi na ɛyɛ me mɛtumi akɔ plat tie tie deɛ meka no. Apia, deɛ deɛ me mama no nsi mama no nsi mama no nsi deɛ meka ne sɛ ebetumi aba sɛ me me ne wɔ platform bi so baabi a na me use din Kenneth Obeng. Enti you might not know. Ɛno nti saa nipa no it's very difficult to locate. Ɛno wowo yɛ Apia Stadium. Ɛno nti na woyɛɛ yɛ obi atumi allocate wo. Meyɛ sure sɛ saa maame na wokan. Sɛ yɛ sɛ nka obi anim na nka by this time bi anka. King ma minyi w'ano. Sɛ bere a wɔsate dii John atɛm no a mekaa sɛ saa voice no mafɔ adi de ama wo koraa King woantie. Sɛdeɛ radio foɔ yɛ bold bɔ me no deɛ na ɛno deɛ wɔn agya fɔm wɔ. Enti Appiah, obi adi John Mahama atɛm, enti no the only thing a John ɛsɛ. deɛ, meka John deɛ wamfa NDC sɛ anyɛ saa NPP foɔ de power ahyɛ Deɛ wɔn mebusa no sɛ, obi adi John Mahama atɛm, deɛ obi obi adi John Mahama atɛm, enti wo ne nipa a ɛsɛ sɛ woyi ano na wodi Nana Akufo Addo atɛm. Ti ne deɛ ɔbɔ me din wɔ voice no voice na me sɛnde maa no yɛ fɛ yɛ fɛ ɔbɔ me din wɔ mu sɛ Appiah sɛ bio John Mahama awia sika ma ade akɔtɔ dan ti ne Me deɛ yɛ dabi fɛ Appiah ɔde voice na ma wo wontumi nyi me danseɛ wɔ saa ɔbɔ you me have din a you ti ne deɛ have wabɔ me din a listen to oh, Appiah wabɔ oh, me din a Appiah dabi dabi listen won forward voice biara ma ɛte saa maa me. Ti ne deɛ I swear the bible says sɛ me twa ntorɔ me nfa de voice ma Nyankopɔn nye me kra Ɛne ngu ɔn ɔba ɛne deɛ ɛne obetumi agye Appiah obetumi agye me Ah, wodeɛ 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 ɛmfa ntoto me ɔte no no ase no no ɔte ase Appiah ɔte let ase me state in ba clear ke ma me kasa kyerɛ wo unequivocal term sɛ won sɛnde any voice of such nature ɛmaa Ah, me. me nsɛnde ya ɛnyɛ problem wodeɛ wodeɛ ɔsɛ ma sɛnde na nsɛnde ya deɛ ɔka nko na deɛ meka wo Dabi me deɛ me mepɛ sɛ nti meka ne ne sɛ ɛhɛn. deɛ me deɛ mepɛ sɛ me nso meka ma wote aseɛ ne sɛ ɛnyɛ deɛ NPP foɔ ne n'aban ne Nana Akufo Addo asan dan ne ho aka sɛ ɔse ne ɔnim ho hwee no ɔmo na ɛbɛkyee me no enti sɛ president of Ghana sitting president bi ne ne ɔno ara ne nipa bi tumi firi party mu ma order power from above tumi deɛ bɛfa me deɛ a na the seat of governor no masa nyɛ me na mɛka o na sɛ yɛte sɛ yɛ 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 yɛyɛ save anaa. Na Appiah sɛ obi di obi di obi atɛm a na sɛ wopɛ a ayɛ na wondi nnipa no atɛm bi na wokɔdi the third person atɛm. Masa menkaa sɛ adeɛ a meyɛɛ no yɛ o but mepɛ bisa sɛ deɛ ɔbaa no yɛɛ ɔkasa a wɔwerɛ dɔm ama sɛ ɔyɛ party bɔsɛ no makɔ dɛm Kyerɛ sɛ, adɛn na party atɔ nsɛnkyerɛwfoɔ Hello. saa? Mommea nsɛ sɛ yɛbɛka no sɛ. Sɛ party atɔ nsɛnkyerɛwfoɔ Hello. a, hello, ɔsɔfoɔ. Yeah, mepakyɛw mɛtumi aba mu kakraa bi. Mepakyɛw adawura metie. Yo, Appiah Stadium se ɛyɛ me na mefaa phone frɛɛ no. Mepakyɛw ebia me werɛ fi, ɔma menkae no. Ɔno na ɛfrɛɛ me sɛ nkurofoɔ bi aba ne fie. Mepakyɛw, Appiah, wokasa no mankasa nti wo deɛ twɛn na menkyerɛkyerɛ mu, mewie a na aso aka wo deɛ. Appiah Stadium frɛɛ me sɛ nkurɔfoɔ bi aba ne so, na wɔn nso wɔyɛ National Security foɔ, na ɔbaa bi ne barima bi na wɔn baa ne so. Na nsuo retɔ wɔ Kumasi, me mente Kumasi, ɛyɛ dɛn na mohu sɛ nsuo retɔ? Na nsuo retɔ no, ayiri mpo wɔ ne hɔ ama ɔrepɛ kwan koraa adwane afiri fie hɔ no, ɛnam sɛ ɔsuro saa nkurɔfoɔ no aba hɔ no nti no. Ɔreka pono ato mu no, pono bɔɔ ne ba nsa maa ne ba no nsa mpo ate. Na seesei wadwane nenam nsuo mu ara ba abɛpue ɛke so.